Nanom achiame nana otumfo yesra unyankopon enhyira ade emamo yesra osoro nyansa bebre no ode amamo dadaada no se omfa bi enka mo ho awie begina Church of Christ I wo Ghana ha anemu ene yede ensra kase ebesra mo yewo omanimu ye asorefo na asore abano etwase nyina ate asese ensei amamre yete omanmu ifri emiamia ene yebabeye asorefo nanadom ukọ Bible ni mu a Matthew sempa etidu ebra Awurade Yesu ehya ase kura se osuma nipa se wonkoka ensempa no anwanwasam ne se Yesu ka kire ne suafo no se mo nkọ oman bia so mo nkọ kuro bia so ne mo nkọ Israel fo nko aho na mo nkọ preach na Yesu eye Israel ni Paul amantam ebese di kanfo baya Roman fo ngoma eti edu ose na koma mu ade a ope ene adesrade a osre nyankopon da ene se Israel fo ebenya nkwa sakasa no ye na esua Bible no eti asese na Bible no echese se wo be kasa wo yo Kristoni na ofiri kuro bi so anasa ofiri oman bi so a do ukro na do wo man enti wo medwumadie mu no mifiri asante achem domi abra ya konongo nchen ha enti me ye otumfo na prekope na mebo mi mu ase ade ma nananom enyina adwuma no ade me ko takrade akoye adwuma ma Church of Christ mfinhia aduasa ensia e wo takrade onyankopon ahyira adwuma no so abana ye kama dwumadi amedi wo ho no mafanya mesam so ede aboa enema bebre wo Ghana ha ene dititru Western region ho ame wo no na sembisa nse we asantini ye na yetene se ye nana otumfo eka se konfo anoche ayaresabia no esese yesiesie na medeto makoma pono so se mesori agina ewo yaso ni mu na menne nipa waso ni mu akasa se yenso Church of Christ for esese ye ma ye nana no mwachi ame nana no mpanimfo nyina ehunu se Church of Christ asore no asantimai mu ebi wa ha na ye ntumi ntena ho na ye nhwe nti awiei mene ye na asempakafo no bebre ena ebaaye ebrenti mebo enipa enum mene yenua pani George Amankwa owo emem sepase yenua pani Peter Donko wa retire every preaching emu nanso oye adwuma kase ade mayen brother Kwabena Esiakwa ewo Takoradi Central Church of Christ brother Stephen Boahin ewo Bantamaha Church of Christ brother Bartholomew Akon ewo Apremudo Church of Christ ewo Takoradi ana yenua penny Stephen Amwakon enso so ewo Krumheya Swami Post Office Church of Christ ene yasafo asempakafo bebre ene yenua ma no mu bi ene wie ye pese ye ba na ye bechia nananom na nya edikan no ne eye akwaside a ye ba he hu se nipa bebre abaha enu nti no ye de ensuo katen edunum ene ye de eba ye se ye de manananom na mode asom ahoho no sara ena ensa dokodoko ahoro mienu so ye de katen enson ene ye de abramo se bemfa ensom ahoho ni twato kra a ne titru ye de ba ha no ene se konfo anoche ayaresabia eye nyina yasede na nanom muna mo kan ye sede ope ade akokotoko no ye no abro tie na etumi edisa asemu betudwa na me ya asantini Church of Christ insu asantime mu ayemu mase etwum na eye ko mu a enye fe enti awiei se me baaya
Gina Church of Christ a war Ghana ha nyinaa anemu se nana edwumadi a opese yedi ewo ayaresabea ho no ye ne no ya adwen na yadi bibi ebeboa meboaboa anuanom ano na yeka enema ebomu na adomara kwa sika Gina Church of Christ wo Ghana ha nyinaa anemu ede aboa ye na nanom asempa etese no eye Ene Ghana Sikano 330,000 tete Sikano aya 3.3 billion. And the person yade ebeboa na nanom mokai won paibom ebre nyina yenso yehya mo bose ye bekai mo ewo empire bom adecheni adesan ye pese ye ka se Church of Christ asore no hanya brofo asore ye yade ewo ye mamu a esese ye boa ema bibia etumi ye kama. Nananom, Mommy and Pray Church of Christ for ye. Yam Pray one way. Yam Pray Church of Christ for ye. Nananom we de mesre bebre wo madwuma yemu no meye okyerefo metro na mengoma mienu a etwato a matro no nansen 350 pages each okay kan a ekere dwumadi ahoro amedi wo wiase afanan yi mu de ma onyankopon ti de engoma no mu mienu de ma tumfo se onya daje na odwodwo ho a onkenkan no hwe ne nana dwumadi a ekoso wo wiase enyina eno akiri mesre se yebebo mpa yetia wa bi de ama nana enananom enyina damase Irase kwanda ho but when mo mpa ye nansa na obi o chibi waka pamcho ye mo mpa ye yewrade ne enyankopon yeda wase ewo wodo ene wodom ho wona wo ye wiase na wo bo emu nipa nyina asanteman eye wo nyankopon won sa no adwuma ye bo empire wo Kristo di mu esre ene edema ye nana otumfo osetutu otoso mienu woni ne mpanimfo enyina se de wadom osoro nyansa no ye so se koswara na dom won e wo saa nyansan mu emfie oha aduenum ni ena abrofo eba ha ne ye bekon entokwa segranty war wadom erekwa waka ye nana ho ama otumi akon koden ama dwapade on be wie free asanteman mu no wasan adibiaba America for de no British for say what on de no ebeba na emum wode ma yen se ye de wo moka on besan abeje mempa ye wo Yesu di mu no se dom ye nana osoro nyansan broso ene ni mpanimfo ye beda a ye benyane no British for de no na bedi asanteman ye nam so de ayeyi ama shira wo ma na shira nananom nyina wo ba biara wodi ahene bo won ho ban e wo ade nyina mu wo Kristo edi monti amen so bacho kono iranchi awai ko se asofo enum no kan na se we mu so why enum 1 2 3 4 5 bacho
That's okay, Kahun.